Sot FM kasafidi a eno wa Asante mantemu Asante Akyem agogo na amanebo a yensa aka ekyeremu se NDC Parliamentary candidate de ema Asante Akyem North abato mpesua eso ye owura Kofi Asamwa wone n'achitafo ene eye amatwofo bi a omudi n'achi akogbo owura kasafidie yi atena ya ene se no ekase no kyeremu se ensemtwerefo binumu wode wonsa akeka wonum a ne afenso no dideyo ne huruye bi akokoso a na kyese ha adwene pa na de o kyeremu se kofa asawo hawo nyina ebaaye ene se eye de ono eye dwamtreni de ema anopa dwumadi a ekoso wo kasafidi friends Sot FM no ana kwasi boni friends morning show no omo host no ofre no se eye Samuel Echampon na omo kyese woni dwumadi ne so no wode nsem akwakototo dwa sabio eye NDC Parliamentary candidate ne hu ne se egu ne hu efin na nsem no kyeremu se host no de tonframam ese eye NDC Parliamentary candidate no owura Kofi Asamwa MPP amanyoku no de sika akoma no se onfanye ne campaign a kyese sansem we nso a host ne kan ye no NDC Parliamentary candidate ne hu ne se enya nokre ne sa yosinti no wagu ne hu efin na no na etutu eye NDC Parliamentary candidate ne se akoma woni na chi tafo ekobowura Sot FM a omo ye omadwen se omo ekọ na nkoma kohye host no kete na watwene nsem na asan na afi no da chope mu odin enso so de akọ de ama parliamentary candidate no na ebusuafo wa bra NDC amanyokuo no chitafo ene owura Kofi Asamwa ye parliamentary candidate de ma NDC amanyokuo no Asante Akyem na abato mpesua so ekobowura Sot FM no ehu mfonyini ma mema wo mbo ani akohoma ewo hoen. What they can do for you? No, what they can do for you? And this are playing ground. Hey, there was some more. What do you record, man, come on, record. What